menshia enti se dwumadie bi sei koso na yesi yebeka asante abakosem asante amamre ne amane a yakura mu mfie hasane ya kira ne pompon so on pa no efie ha ene ese efri na dwumadie bi sei na menshia nimu a dwumadie no ekoso a ayana atiakam sebi obi onim de fa de ho na BBC a ye de konipa nanim this obeka ya kotokuma as a bridge say regional minister boboy amane ma road minister ba fi say wona hye nsa e ma ne behwe nkane asem ne nkoyie wa asantemamu so ne adum no energy minister regional minister wode ne bai e ma ne behwe nti say AshantiFest ne dia da so ne dia na nka ye fie ha ena fiti ase efri wada matiefu yenti ne ye dwumadie bi sei koso a ye fie ha ena fiti ase efri fi say wo hwe dwumadie da manim na wo hwe say do ma hyehye na ye beka history of Ashanti na sabi ye nyu obi afrifi ha oni be ginam say ye di say dwumande a na atia kama enkoyi na enkoyi nti ye woniema bi wo ho a ese ye hyehye ne yie ma ne hu se ampa dwumadi a ye ba bedi sei ni na tie eno na beboa ma da bi nchima epese ye di amamre ne amane ntete o mahu enye social media de edi ni kura da so kura no e di emu oduro edi eda so kura edi na emu odu nti nya afefe de se social media ne ye be kasa ansem no ho da bi ye se AshantiFest we program lineup na ewom history of Ashanti ni nyina eka ho bi atitirefo ya to nsa afra mu nti sa adwunu ye kura ba ne enya nsusuye se ye pese di dwuma bi se ya regional minister unim se aye ha ne free aye ha na ese sasye efrima ye hu sampa dwumadie na ye bedi nyina no mansia gye atomo a eye ade ade kwa abonte ye ton ye beton ni ye ni yesese dwumadie ni ye se de be ya obi abe hu sampa because de ye nyina ye yamamra ne amane na be ka asante abakoso na emfiri mansia ha se bi ye ho archives wa ha ye museum wa ha sa ne yomani nyina betim de awurawura mama dwumadie no aye kama nti say ye de afey ye be promote na ye hwe emre dodo sen kra na de bo sa dwumadie hu dawuru emre dodo sen ni nyina ye nyoma abroni be say proper planning ankoyie kra nti ano pese regional minister tie ya ye kama nati say AshantiFest na o ma hye no enya ade a sabi ewie peyo kra sebi ye ka na ye ka santesem dia sebi ni nyina ne ha nti se koye se ye mfa social media ampa se nipa be nanso de wo mu pa be ma nipa hu se ampa dwumadie we se ne tie no amfa ne kwanso kwame ana asema mekan AshantiFest ya sebi ye deda bonti ya ye nyina ye ka ho asema ye hu ekwan ye se fa so no sebe maye hu sampa dwumadie no sei na tie sei na ekom na ni swade hu na ye pese ye di koduru nie ni nyina amfa sa akwan so na Freduah krono ewurawo eno ye mighty phone enye se de regional minister ye no ye support to na say ABC ye support all right but the thing is you say PZ in September ye hunu kwan ba fia ebebo amade ebra kotoko hene kodi Kumase eja eye achamfo asafo boache adwuma bonso meche Kumase asafo hene ana odi asante mai esuja da sebre sebons na de ne besisi bia de be che ne koda sori yesi ye BBC na sebi kusabi so Nananom enyawe ohwe omo program line na you could see say eye bi wom say ye kosom ye nkasa de no ye mfo aso ye kosum de nenso hini be hia se anka Nananom bebem ubema Nananom aya we na ho bo bi nso Nananom so be ye di asem no ya ye empo se street carnival bi kura na bebem na ye be showcase amamra ne ne yina ye fo aso den imom say o man panyifo asote fi say be met ye say bosomtwe bebem na e ba ko ye carnival wo ho ne de keka ho ye be kokko mia bi ene de keka ho na bosomtwe so no asama akoji asu ona se bi kusa bi so hwe so ma yewra enna me bu say yabona ma ne mpokura se abi se be di dwuma bi se ho ye ba kwasi bosomtwe ho da bi
Nananom nim sɛ mokɔ hɔ sɛ sɛ nyame ada ma kwasi bosomtwe ho ne ho ayɛ fɛ papa nti ɛbɛsrɛ sɛ mpanyimfoɔ a ɔmo ɛyɛ saa de yɛ animanim yɛ a ɔmo yɛ ntɛm na kyɛ sɛ yɛde ɛkɔ na kyɛ sɛ ɔmo kɔhu nananom yɛka mi hu sɛ dabrɛ memenda ɛbɛyi na ɔmo hyɛ ase na ɔmo yɛ general cleaning sɛbi eku sɛbi ɛso yɛkyekyere Kumase yɛkyekyere Asantema nsu bi ne yɛbɛto no nti na yɛsɛ yɛ ho mmara no sɛ damrɛ no nsu bi madu ampɔfra ntwim sɛbi eku yɛbɛ prapra kuro ɛyɛ sɛ yɛde saa kwanya no fa so nananom sɛbi eku bafo suman kwa mo mabɔ mama ne ɛyɛ chiame adutwum ne chiame antwibo si akɔ mo hwɛ hɔ ne yi no ɛsɛ yi ɔma sutire na sɛ hɔ bɛyɛ amammerɛ bi si ebekom ɛkyina nkokora ne yɛkɔ yi musui na aka nambu yɛ kan sɛ yɛkɔ prapra kurom ne yɛkɔ ti so bi ɛkyina nko yɛkɔ hu da nkyɛm bi wom na ɛno nso so obi akɔ kɛmbu ebu bi ma mi na ɛno nso de ɛyi bi ba tie no ɛsɛ bɛsrɛ regional minister we de mɛbɔ aba so de oyɛ ne ɛyɛ adepa kasa ɛbɛtwe nkrofo aba fie sɛ rather than say bedru easter ne obi bɛyɛ sɛ kɔwu de Kumase sɛ kurom ne yɛba nanso nananom so ka ho yɛkɛn heman ne museum kama yɛ wayɛ wɔ hɔ yi na nke ne heman mu so nananom mo yɛwɔ brain ayi phobia kyɛ sɛ nananom wɔ tourism ebi mu isua tourism ne ne ade deɛ betimi de aboa bomre kentei ne ne nananom a wɔ bomre so di kaso bom e wo so yɛ regional minister de nanso nananom wɔ hɔ ansa na wo ba ti yɛbɛsrɛ yɛne ɔmo nyinaa di kaso bom na involve wɔ ɔmo no na ɛboa yɛ nyinaa ɛduru sɛ general kini na nanam hu sɛ akyamfo asafo boakye wagye ne top ne down na wahyɛ na ayi Wellington boot bi na wɔno so boa bi a ɛdeɛ na kyerɛ sɛ ne nana bi gyina hɔ no ma ɔno so mmesom ne nana no so besom yɛduru tafo na hu sɛ na atafo ina agye mfrempɔn akɔkora ɔno so agye ne na ayi bi na ɔpra hɔ kora na asesɛ bi ɔte gatama ɛdeɛ na kyerɛ sɛ tafofoɔ so mmra ɔmo so ba besom sɛ ɛduru na baafo bantama hene sɛ bieku ɔno nso so boa bi a ɛdeɛ na kyerɛ sɛ asomasia na ɔbɛnten ɛmma nti yɛbɛsrɛ ɛde abɛgya minister ɛnkyɛ ɛka sɛ aka akyi na so ɛnkyɛ nti no wedeɛ ɔnsanhwɛ biom nananom involve ɔmo sɛ nananom na ɔman no yɛ ɔmo deɛ nokorɛ wokɔ yɛ biribi na nanana woka sɛ wokɔ bosomtwe na ɔkɔgye asu asa ama hene sɛ daabi ɛnɛ kwasi bosomtwe yɛnkɔ ne mu da se yi so sɛ ɛbɛma dwumadie no so onye we dey animanim ya me say mo akonkonsafo mi nuanu akonkonsafo be ye ntem na ye yi na sutire ye bona ba so de o ye ni na ye mpuntuo ene me hu say na no say o de to ni Facebook say aduane ne ne yi ne de ne pese eduro say na no amanhema eye bi enti omo ne ase gino ne ho ahwan ne ne ma ke betime do mo wuram bi ha ne akabum na no ahwe na nka aduane nuane no is a culture center hokra na yɛkɔgye hɔ no ne na yɛhwɛ no akyɛ sɛ aboa nti wɛgya minister bi deɛ animanim yɛ a ɛnɛ bɛkɔ awie de na nka wahu nananom na nka wahwɛ na kyɛ sɛ yɛhwɛ no yɛaboa yo kwa mu nim sɛ atorɛnkyɛm to Asanteman ɛfa PZ ɛgya ɛtɔ hɔ yi yɛnyinaa yɛwɔ atwɛn mu sɛ yɛtwɛn asase wura so bɛba nti saa berɛ wei koraa yɛde AshantiFest na bɛhyɛ wɔ koraa no nyɛ berɛ a ɛbɛboa do deɛ nokora mmom ɛwɔ mu sɛ yɛahyehyɛ deɛ nanso ebitumi atwetwe akɔ akyire kakra fi sɛ saa berɛ obi di abene nokorɛ ɛberɛ a yɛdi abene nso so no ɛnyɛ saa berɛ na obi so bi gyae sɛ wodi abene no ɔbɛtena jams ase wate ase ɛba saa na kyerɛ sɛ yɛandwene wɔ mo ho wei deɛ ɛwɔ mu saa deɛ nanso menim sɛ do sika akɔkɔ mu deɛ nanso yɛntwe nkɔ akyire kakra na kyerɛ sɛ kurowura mmɛduru na kyerɛ sɛ ɛhɔ nso so no yɛadwene ɔmo ɛba saa koraa na sɛ kurowura ka sɛ okay mama kwan mu deɛ monyɛ sei wɔ koraa na ɛni gye no koraa sa bɛboa sɛ regional minister wa de ne yi na so yɛbɛtɛ akyire ɛna biom unsɛ yɛbɛyɛ biam bi wɔ hɔ no ma nkurɔfoɔ yi akɔhyehyɛ hɔ no ne ade ɛdi yɛka sɛ obi wɔ hɔ no ma ne Kumase asɛm obi wɔ sɛ ɔpɛ Jubilee Park wɔ Jubilee Park yi so bia na yɛde program bi so ahyɛ hɔ na ɛyie bi so bɛkɔ so tie no yɛbɛsrɛ sɛ no regional minister ɛnhwɛ ayɛ sɛ nnura kwasi ada yi unsɛ nkramofoɔ no yɛgu akyiri awi ne yɛ gangara na ne week no yɛsa akɔhyia wɔ Jubilee Park na nnura ne na sɛ Jubilee Park yɛsɛ asɔre bi agye hɔ ti amana ma so kora na kyɛ sɛ ɛkɔyɛ change of venue ɛkɔ Central Mosque so ti yɛbɛsrɛ wedie abeni abɛsi deɛ nanso regional minister yɛndwene ɔmo nso kakra ɛba ne sɛ ayɛ sɛ yɛne ɔmo andi ne yie nso so anka ho